Bible said, "A free was born you honey pencil, or swahing in your corner, Nibrian pencil." Enti, Bosumi Bakoni, now watch your kite, now watch your kaka enemy, your corner Nibreso. Amen. Amen. Ponsatu Akumaso. When near Mana, when you was on your coat. How much in qua? Catch a body, ma wanting. Medidas and my arisa Abraham it's yasi Bosumi Yapaya no me wonsa but I was on the children so me yes, me wonsa mira baba now much one from January, no, and yes, no.
ina yabisa onsa greina mitsusa onsa anano pai minida anano pai senyani Kabibi chamya sana mako mira wafna misie anopai ibada mi wenyonya ibada mi wenyonya mira etina yeye na yantu yatia mutu se Any pastor ya telvadia Enu Sia mama Ao masimpe Mani kwe Ibe Eruti mabo Anopai Siraya Telvadia Yakone mokosa ya ferani asi oyiye ekoni asudie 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 akani asudie asudie Tiabo, and I'm a pay. Yes, but I was not sure what the other pay. That's Yamo to say. Enti wo yo to trouble suna kupawa wo bosuru ni asasi eno no pai udini afa eni wo mega yeah evisi asiadi eviye yati amutu se yawe yamio Abraham yamino Jacob yamie Daniel yamino Ayawona uri Israfo Efiri kwasu Eno no pai Ayawa Na we na ni efijata Yasumobia Yesu Amia Yasumobia Yesu Yasumobia Yesu Yabia Yanimobia Yisao Mohinya Yanimobia Yisao Yatuba Yanimobia Yisao
Oh, Jesus. Yebeso. Sidanyamia. Yebeso. Oyinie yase. Yebeso. Yebeso. Enti woye mabra wufua. Anopai. Oyami owanweni. Onya kuponya no kofonti. Asama wakano. Lina. Anopai. Oya mabra wufua. Sidanyami owanweni o. Onya kuponya no kofonti. Asama wakano. Lina. Onya meya no kofonti. Anopai. Wonona wosa. Echina. Onya meko na temeka sama ne babu. Elutina watcho wona semusa. Obabi abanyensan. Aso ne boso me kromo no bawo. Anopai. Ewadi asam ya nukreti. Obabi anyensan wo boso me kromo. Eti asam papa de nyame akafa wo no. Baba wansa na mu ofia simo na se baba mo ejina wo so enti mi mamu susua ejina wo so kisa wonya ko papa boni anopai wodi anisa wo ba ya ni enti na aba jonya ko pono masamadiye na wodi ane breni ane de abon paye efi yo ne so boni pensono evesi ene yimuno mami wa yo sura yini na ni preso ngene ni abreno abekone ni eleso onya me ya no kwafo wo so be ma ya sitrapa ene awie ya papa nti onya me ya ma brawo foti asama wakano ebeba yetusa oya ma brawo fo onya me ya ma wani onya kuponya no kwafoti asama wakano ina tie onya media na swabio anopai amanema paimo yenya kupono na swabio avanseni fo paimo minia ya tonya kupo wase na jonya kupo no masabudi mekacha wose wo sorry about paye naka wose minano snurati say ya worry someone katrano say ya sikasama katrano wo wo ya no ajumano so ya katrano mami wodi ya wakoto musam suswasa say ya wasam suswa anu say ya katrano mensa ubasa wodi ya wakume masemunina katranipa katrano radio onya me amabra wo fantino asama wakatrano no wo beya onya me amabra wo fantino asama watena se yetusa oya amabra wo fo onya me amabani onya kuponya no kwa fanti asama wakano oya mabra ufo oya miyo waweni oya kuponya no kwa fanti asama wakano ina bawusa kasia pa melbani enchi masiamiti hey to saniamiti koda usadusa Yesuna Sina maya tia sima bani Yasia yeti Yato Kasa musa Sani amitibia Yesuna Yesuna Waya Ayatu mapaja musalusa Sani amitibia Yesuna Yesuna Waya Sani amitibia
And I know why only now swati. What you did no me no go. Sanya Maya. Atoma. Yeah, suna. Hallelujah. Yeah, suna. Why? Yeah, suna.
Isawaya Yanuti Sadia Kodia Sana Sana na waya wo Wama unati demoni Ya Nekresu Rati Orati Isawaya Dikasia. Oh, boy, some can see a power my issue. Oh, Yesu some bono isha. Yesu some bono isha. Yesu and some bono isha. Nyamia show so from January to November ya. Nyame edimeno mi no yankwa acheyen. Oh, boy, and some amano. Say nyame ahu mobo. Na ode wo nkwa achewo ode wo ma enkwa achewo mo ode wo busua enkwa achewo mo Bible anyame de aboye no se oji esika anka yentimi ntuaka enkwa anyame de amayen no se yetua ho ka anka yentimi ntuaka enti ye ba sole se ya na ye bibi ahye na no onyam a le twa se wode ahokeka eye hye na no onyam. Any dear kwaso, Soligina or Naso, Emame. Yamame Ewaha. A rade at the Yamame out to Mesida Worship Center. Amame no me no Yanyafa who dear, hallelujah. Yakasi Yaka Mame Wasama Yentime and Kanye, or your Batampa, or Donema, or Kanema Eshaniyum. And then I'll catch that Yamame Victoria. On ten and one sem. Again, I will catch them on. Now, on your dear bay. I saw one penny for Elenum, a binomochido hopa. And so, your mamma, dear, or your friendly, hallelujah. Mama, Yame, on shroud. Now, on your cassia. Nesso, you musa. One that told the BI bedroom so good now, so told the BI, your very giant now go now, so yes, so ya in chat. Kosoa netlet and a plepla mayen. Hallelujah. Amen. And penny-for ewaha, Yasafum penny-for a money mema, a software, Elena, my dear, I will catch the omo. Now on your modia bay. Woman a boy a papa chedom. And there Santasa for and then omo or my finch for dear. A two-shay and penny-for no, baby, no, anyhow. Afena o ma ba bedru o me ye papa e ko support Santase afode enche ye papa be wura mo sesi a ba bia ye papa wo bia de ne ye ka kile no na onya no de be apese ye kese a tinyame penya ye papa de ne du akire no na ye nyina ye nso ye de be e di akire se ya kwanya ba TV so hwana academic TV so menya so say bia ko menya kwanya bia ko TV ne so nanso ye papa e konko ade a nipa bia no betima ka item say mensan da hallelujah olu aho ane enso ya de be enti na kire say ye papa kwa America ye enso ya de be hallelujah o ko Dubai a ye nyina ne ye de be ye nyina ne ne ko hallelujah enti awurade enye ye papa kese na onkoso ampeja no na onkoso ama adom no enye kese esanse woye ajapa wotenetene ne ma wo hwe ne maye enya sofo nyina na obenya wo mo se obejai ne puppet de amount da bi ensida enso da bia wotai ka se oni ho a eno nche se sida no agu wei ene adwene pa ye papa ewo ne mu a wode ye nyame adwuma ana dan nyina ade ba ko a me de nyame ase e ma ye papa kra ne se ye papa pesa kra nya nkwaje bi awurade amane tumi aka obetimi de tumi no aye niam bebre nanso so ye papa se ommo nipa ba ko mpo apoda o nyame adwuma e na obeye nyame asoma no se omefa nipa mfomom na hene mu eno ho adwuma e na oye te dan na meka se siw yi a untimi ko kanya nkopon asem no ono ne die ni mo de yakosi nkopon ni ku ho eye so winning say ye gi akra eno na ye papa sase a wahye na dwuma se a ye de bia kopie SOMPA TV
na ene ne radios Facebook nyina na kyese ye papa enkwagye eho ehia no awurade nhyira ye papa na onya no kese de na wo ka kire ye papa bio na onya no kese pa de na wo ka kire instrumentalists ne singers if you had my phone na de na wo ka kire wo mo afei plenipa 5 ne hyira no kan hyira sangu no wo ka kire nse na wo twi nyame man hyira emla ne so kan nse na wo twi awurade man mfa asase de na wo twi nyame man ne bank accounts munya fe na wo twi nyame ma nipa ente na de ka kire no ka kire nse awurade nka obi akoma na wo twi onfa sika kese emle wo obi de wo ka awurade man ntua ka kire no wonso wodi obi ka na wo hawa awurade man ewura mfi aha obi de wo ka awurade man fa sika na emle wo na wonso wodi obi ka November December ya ne mo ohye nyame man ewura mfi kosi January hallelujah adena kafo hayesa sika kakra ya begie na de bia bosi yeso awurade ba bolu mfi kosi January asana bo kai se de bo kan ba beje ko December ye wo sika beble ye wo ne ma beble de sika no ebeye amen siwtras de mo mpaye awurade me da wase me hyewde no ana onyam bebre ene dai enso ye da foforo na moasem a eba iso ma okra bia otie me ne a ohwe ma onya enkwagye ema ne kra ewo Yesu din mo amen amen na bon sam kase bi opa ema Jesus ba bibia wo hwe yen efiri SOMPA TV SOMPA radio Facebook live YouTube baby a wo hwe ye efiri ne baby a wo te yen ka firi bia ye mo akwa baba sida wo hye center enhire wo fidua mu ha no awurade ma wo mfa bi ewo Yesu din mo ene date yes on the 9th aka nafua maako bosome ene nafua be aduenu mienu na afi na kona wieye ena dodo se na nyame de bo ewiase ena dodo se na nyame de bo ewiase me pa cha mpese mete wonka ena nsia na nyame de bo ewiase kakaka nyina nyame de bo so bo asase epo ene ne wo mu nyina 6 days pe ana bosome ne nso no aka bosome baako na wotwe be mienu ana miensa na afina kona wie na kyese se wo ka no nyama ya enkyere se entime ma se wakwantuo no nyama ya enkyere se entime ma wawo no ma ya this year 2025 na menka se afi kwa wie ye makoma so ade na amamu me se ebele nkoye ka che onua se time nkoye se onyame de 6 days ene bo wiase ebo wo so kakrakai ebo asase epo ene ne wo mu nyina na se onyankopon etimi de 6 days ye de ya ena wo ayale sa no wo wakwantuo no wo wawade no wo wadwuma no wo ma no nyame betime de bosume baako yi asesa wo hyebele mesi nyame betime de bosume baako yi asesa wo hyebele nyame betime de bosume baako yi ade enema pa aba wablabo mo wogituma tiam ka se fire awurade ma de pa emla wablabo mu bosume mienu akai bia o kire sem no na yenko Luka asem papa Luke chapter 19 verse 11 to 27 ewapa mekenkan na brother Tony nso akenkan Philippians chapter 2 verse 12 to 13 no amayen Luke chapter 19 verse 11 to 27 ensem wopa ewa enso bomoden edimachi na otie ye no mo no oto aso bu on baby efri se na wa ben Jerusalem na osusu se nyankopon henie ebeyi ne ho adi amunum ho a enti oka se odehye bi ekọ asase bi so achirichirichiri se okọje na henie na wasan aba na ofre ne nkoa mu edu ede emena edu ema won na oka kire won se monya ho adwuma enkosi se meba na me manfo etan no na osoma abofo di nachi se yempese wei edi enso hene na eba se wonya henie no na wosan ba ye no o hye se onfre ne nko a wodi sika no
Emma one omleno. Now one the obiala edija enya. Na de odi kan no ba be kan se owura obena no awo mena du aka ho na wo se ne se wie akoapa se wadi ketewa mu no krenti ti include so to me na de otoso mienu no ba be kan se owura obena no awo mena num na wo se wo yiso se wonso di include num so na ofoforo no ba be kan se owura hye obena mede obena a mede hye dukumu no enie na mesuro efiri se wo ye onipa wo ye den wo fa de wo mfa nto ho na wo twa de wo nguye na wo ka kire no se akoa bone wanum asem so na me na mebu aten wonim se me ye onipa me ye den a me fa de me mfa me nto ho na me twa de me nguye na ade nti na wamfa me sika no ankoto sika korabia na me ba mabegye ma de ene ho ensi ho na wo ka kire wona wogina ho no se monye ne nsem bena no na momfa nkoma de wo me na adu eno na wo se no se owura owo me na adu na me se mo se obiala wo no obema no na de onie no de owo mpo obegye afre ne nsem na matamfo a ompe se medi won so hene no momfa won emmla ha na mo meku won no manim amen Amen. Brother Tony Bekan Philippians chapter 2 verse 12 and 13 no amame Philippians chapter 2 verse 12 and 13 enti adofo sade mo yesitie da no enye se ebra me wo mo nkyɛn enkoan mu na emo afei mini mo nkyɛn ititiro no momfa suro ene ahopopo enye mo nkwaje ho adwuma nwie na eye onyankopɔn na ɔyɛ adwuma mumu wo de mopɛ na mo yɛ nyinaa mu sade ebeso nani amen amen ene me na wo kasafa asɛm a matudin sɛ occupy till I come. Occupy till I come. Occupy till I come. May kind blow for Luke 19:13. And he called his 10 servants and delivered them 10 pounds and said unto them, occupy till I come. Occupy till I come. Or say Yahu Juma ekosi se mesan maba. Yahu Juma ekosi se mesamba bo obi ote wonche mane high five play no obenku ni fa ka chen se ye wonkwaje ne ho adwuma ekosi se Yesu beba ka chen se ye ho adwuma asafo yi mu ye adwuma ka kire no ka chen se asafo mu padwuma bi ye wasafo yi mu ekosi se Yesu beba occupy till I come. Yesu Kristo eye onipa bi a ope abebuo parables na Yesu de yadwuma Yesu pe emebuo nti Bible no from Matthew accounts no ekonyina ekosi John accounts no Bible ema yete asese Yesu de emebuo na kasa na emebuo na wobuo no so no ofa wadwuma a woyɛ so mo culture so ade bia ewo mo ho amoye bia ofa so timi de bube enti Yesu timi kodu baabi no akoto oba bi wo subula ho no akache oba nse oma ne nsuo ne benom no oba ne se daabi ya ne mu ni twaka kromie no ye nka ntokwada ye ntam nti woni hu kwan se oba ya ha baji nsuo nom na Yesu akache ne se metimi amawo nsuo a wonnom asukom ne oda anom no obu oba ne be no oba ne ntia se oba ne se na abula na de ne ye de toro me ne kuta me wo be da nya asansuo ti Yesu de abula ne nsuo no ne gina ho se eternal life down kwana no woka ho asem oba ne fa ne se nsuo Yesu de nsuo eye mebuo e de ma oba no oba no te de Yesu kana se edu ba bia Yesu kodu ba bia no akobu be ogufuo bi kogu aba ebi kogu enkwanchen de egu nkwanchen no wose no ma be sosoe wose eno ne nipa oba sole a otie nyame asem enche na bonsam ayi asem na ide be afinitirem wose ebi kogu nkase mu na de gogu nkasem ne fifi na sha asese enyine nkase ne miamia no na ewuye antimi anyina anso aba wose wone won na wote nyame asem a asem ne de no hye ona koma mu ma na enso wiase mu asetena de ohaw ne amane dadwen eba ne so pe na miamia asem no na asem na tuaila ti Yesu de emebuo ye de be ekasa okoto Peter se oyinam okachire Peter se onkwan kɔ de ho ye de be edo wose wonye enam yifuo bio I will make you fishers of men. Yesu de emebuo ene kasa ewiase mu ade ba ko amahunu se wonya ka
amaka na ba obla bom na eto da bi anya den wobenya ne sesi a se wunya kunu ame kunu na ba obla bom no betima pie na wobekwa kohia kunu ne bi se wunya yele wobetima pie wobenya yele wobetima sifie wode bosome mbaako miensa betima sifie complete wobetima nya visa no eneya be se awale na wawale na ebetena ho afebɔ se de ye papa no bia wale 50 years 60 years am omo da so te no eno ne ade a ehia se be ya dwuma na wunya na wo ye nsika na de bia ba wonsam no ebetena ho afebɔ eno na ehia se be ya kwanto na wuturu no betima to be wobekwa kotu me besi wiye na wabla bɔ no bekɔ so kama ama awie wiye no eno ho ena ehia se wo be wo ba ahwe wo ba tete wo ba ma wo ba nyini ama wo ba besi wa nan ma wo ba wo be wu ama wo ba sie wo esie pa no eno na ehia eno ehwo asam na twa se nipa eprehwehwe enti Yesu Kristo Bible ema me ne umienu ti ase ewo Luke chapter 19 wo kan verse 1 e ba na Yesu ekọ Sakeo fie ekọ ma nkwaje eye Sakeo bai ema Sakeo nya oje na chese Yesu Kristo na dwuma wo ye nyina se be ye nipa benya nkwaje enti ana Yesu ebaye beba bia me ne wo kenkan Luke chapter 19 verse number 11 Bible say a noble man went to a far country. Bible say or this year be SOMPA FM or this year be akwa asase bi so achirichiri na oye na adwene say na hinie bi aso enti okọ akwaje na hinie woni kurom because wakodi ananafo asase so eye chirichiri eti etwa so oba ne kurom na hinie na aso no obeje na hinie no na osan ba enti obetu kwan akọ ne kurom akọje na hinie no eno ofre ne nko maako edu ne nko maako say edu ana oma wo 10 minutes okay amplify na minutes ejina homa equivalent of nipa maako nipa bosome akatua miensa bosome miensa katua ene ye fe ne minutes emena no sa na se kire nipa baako na katua waje ne bosome miensa enti ene ye hwe Ghana 2025 we eye cocoa board CEO sika oje nkoa eye more than 85,000 Ghana cedis cocoa board the oje highest pay in Ghana 85,000 Ghana cedis na you say 850 million ogogo abehu ni nyina wo ho na katua no sa times 3 na you say be more than 2.something billion ana or this year no etu kwan no or this says sika bo so miensa katua emma ne nkoa ofa nipa du ena ode 2.5 ma obia say giye juma na me kwa akwaje mahinie kuro na meteso na hinie ba me kwa akwaje ma de na me ba monya fasika nya juma kosi se me de be meba ti wa ma o sika no ena watu ne kwan se wo kwa akwaye de be o kwa akosi ye kwa akosi ne hene na wasaba edia na me ne wo kasafa wasi ye ho adwuma ekosi se mesan maba na jese wanse wo moda SOMPA obesa ye de be aba wa ma o mu date eno anse monye na monye ho adwuma ekosi se meba kache unu oto nche se Yesu obesa ba bio Yesu besa ba bio oh kache an se Yesu besa ba bio Yesu besa ba bio enti ye ho adwuma echen no enti ye ho adwuma na oh kache an se ye ho adwuma echen no ye ho adwuma na twen Yesu dan obesa ba bio verse 12 no say he said therefore a certain nobleman went into a country to receive for himself a kingdom and to return okwaje na hinie sabre in mo no na Israel busuako ni nyina ene nipa no omo wo kuro no so nyina ka kire Yesu say e verse 11 say Roman for di yeso ache wo mo hye yeso because na Roman empire na this time wo mo person enti no na omo twen say Messiah bi eba because na Yesu ebe re Jerusalem enti na ye rumor say Yesu yaka no ho asem firi tetete adifo na hye ne nkom no Yesu no eba aba be re Jerusalem etu omu nyina nim say eye Messiah no na eba no omo Messiah no omo oba no omo anye ani say ye Yesu ya
Okasai never because they no more permisa bia anka nyame bema no afiri so aba kinkei anase obi a oye sojani a obetimi aba no oba Roman for no no maba beko no wakum mu nyina no manya fa hodie sa na no mo hwehwe enti no mo kasa okuro no mu se oso ahenie no eba na nipa no Yesu no yaka no asem no oba ti Yesu tie no ene ofa ho di bu omo be amo akire omo ewiase ahenie tamu ebeba no se mu wadwuma bi eye e de bo anyame adwuma mo nya na munyi mo adwene mfiri emre no beba no because munnim mla obesa ye de be eno na ma Yesu bu ombe no kofa osikani bi odihie bi a watu kwa akotena ba bi na wakodi yie na obetu kwan na wo ma ne nkoa obia 2.5 billion so onfanya adwuma ekosi se obeba. Noble mind on the wine. Who is the noble mind? Or this year now walk on no on the wine. Me lesson 1 no. Lesson 1. Who is the noble man? John chapter 14 verse 1. Pacho kamame. John chapter 14 verse 1. Yohani asem papa eti eduna nyi mu baako. Mama wakoma ntutu. Mama wakoma ntutu. Monyi onyankopon ni. Na me nso monyi mini. Toaso. Tinabia pi wo meje fie se ntisa enka me meka nkyere mo se me ko makosiesie baabi mama mo na se me kwa akosiesie baabi mama mo a SOMPA FM bio na mabefa mo makọ me a me nchen fasi wo mame tinabia pi wo meje fie ka ntisa anka me nse mo se me ko makosiesie baabi ama mo na me ko na me san ba mabefa mo na baabi a me ko no me de mo aye de be akọ Matthew chapter 25 verse 31. Matthew 25 verse 31. Matthew chapter 25 verse 31. Pacho kamame. Matthew asem papa eti aduonu enum eniyimu aduasa baako no. Nyame asem ni. O say na onipa no beba na nimonyam mu a na abofo nyina eka no ho. Obetena na nimonyam ahinnwa so. Amen. Amen. Eti ha noble mind na Yesu de bebuo no enam se ye bebuo ntre ese odi kodu na o kire ebebuo na se ebebuo no noble mind o de hye na oye dwuma wo kuro bi so a okoje na hinie no eye Yesu Kristo a waba sase so oba sase so se agenkwa etwa se wokọ na okotena na hingwa so ne yehye no ahenche se ohene na obeba bio na obabio a obeba se ohene a ene otemufu a obabu aten. Hallelujah. Eti Yesu ono anu wasem na woka benso wokọ ni straight ya anka omonti asente this wo de wonwan no woye ne bebuo se be ya ombete de woka na se enti odisia no a oka wasem aye noble mind no ono ne Yesu no afei woka servant nso ho asem se wo de sika ema enkoa na woka ho asem no eye meme ne umienu Yesu Kristo atidifo nyina eye oyusu nipa 10 ene de kan ye etini Yesu pa kire se meme a meye odisia me ba asase so no me ba in babenya followers edi machi nti obi bia la oye Kristo ni obi bia la oye gidi ni a oje Yesu di bia no oye Yesu a servant ana Yesu se okọ wode emenan edu ama baako wode menanum ama baako ana wode mena baako ama yen Yesu so ebekọ no Bible say ohumegu yeso say monye de bai monye honhon konkono enti o Kristo ni bia first dia ofa Yesu say o kra no agye nkwa bia no what receive de bai Holy Spirit enti Holy Spirit so receive a eno na boa wo ma de wontimi nyanyina wotimi ye enti so obi ya singer na there is no Holy Spirit ontimi ntonyom ye obi ya drama na onkonkontini mu a obebo drama obeto nyom obeye de eso ye bia bet entimi move nyankopon ema nyame nya dwuma obi ya washa obi ya protocol officer obi wo sikampo wasafo no mu a onkokro nyame de na so ya no ntino adoma chede ne gu ahodo na wachicha ma ye nyina maako nti obi a wo nyame fia bia won konkro ya de bai eti umu Yesu edi bibia dua umu
ɛno ne osikani ne sika na ɔde ma ho no enti sɛ yesu de biribi adua wo mu di a adeɛ na ɔde dua mu a ɛyɛ wo nkonkron no ɔse occupy till I come. Yahu adwuma ekosi sɛ mɛyɛ deɛ bɛyɛ mɛsan maba enti ɛho adwuma ne yɛyɛ obi abasida emfie duni eku e wasafo mu bia oni bia mu ne deɛ nsɛ kwasi ada wabɛtena ase no akɔ hon kokoro na ɔte mu no nyame amfa ntena mu sɛ kwasi ada bia bla sɔle nko a woyɛ saa deɛ wayɛ deɛ bɛyɛ wa faili hallelujah wɔse occupy till I come yahu adwuma enti ɔnwontoni ya wonyomto ho deɛ bɛyɛ adwuma Osha, ya osha ho de abey adwuma emakuo ni ya makuo no ho adwuma yenya wa nya nyame de bibi adua yemu obi enu wo nyame fi a nyame mfa bibi enua animu obi wo wa nyame ayaw evangelism team member a etwa se oburo no so no sida met wo nyina wonye obi a contact na obo omo ano edu kwasi ada e wachiri kura na okasi asafo no ya de ka bemba abefa mu nyina ado maba reini adwuma nyame de amayen Osi yenye ho adwuma kosi se obɛ de bɛ obɛba yenim da yesu bɛba ye free ya yesu ɛbɛba na kyɛ sɛ yesu pɛsɛ me no mienu ye adwuma bi ma no ya anya ho adwuma a wontimi nsira yen ne entia ye mu beble nyame de ade ma yen ya entimi ntena senche na free ensa ne sɛ yenye enkwagye no ho adwuma de yesu de adua ye mu no yenye ho adwuma obi tia wontimi nkwa sempa nyame afaye papa so ama olidi sida asofo ene asoleto ni nyina e de ye call radio tv ye call radio ye ko tv ye ko ye dey ye ko pe akra do ma hwan nyankopon mu am follow sida hour enipa mpempem a efra race me ye konfo race na me te adwaman mu race na me ye gay race na me ye lesbian but papa ne kasa o kasam na wote wa ewo wakoma mu account enti me na me ye obi a me nom nsa nom no atu afiri me so obi wo ho a wadi 18 years oda so dwonso kete so wose me te on ka papa bompa ye ma me sese me da me nwunso bio wo ma bonsam bi o magu nchechiriye mu no nyame nam ye papa so di wo mo saa nipa iso onkwa sole na nyame fa ye papa so gye ne nkwa efiri ni problem no mu a eno ano wasacha na adwene a wo ye de be okwaso reini ade a nyame frɛ yen sɛ yemla meye eti saade reini twa sɛ ye bɔ ho modern na ye ho adwuma ye akraye no ho adwuma ntimi asole mo mentimi megina wota so mprichi na so me wo sika eti twa sɛ me di me sika ne bi ɛbɛboa reini source no na me sika be wrom ne ade koka nkwagye na kra mienu me ensanya nkwagye a ɛkyerɛ sɛ men so ma reini so ne bi me ye nkwagye no adwuma kosi sɛ Yesu ebeba eti yesu te so no wo hyew se wo de usika na supporto eye sida our program no a wo de wadagye wo de wo mle wo de wa pomuden ya wo access ya mbepla ha ya wo protocol officers ya edu asori ye so amu na ehwese bibia bekoso dey na wote asafo no oye wo betimi ajoin ni bi wo betimi ajoin wo mo de sika eboa wo betimi ajoin ni protocols wo betimi ajoin ni makuo wo betimi ajoin ni youth executive wo betimi ajoin ni departmental yi bia wasafo mu na wo so watima de be wo ye ho adwuma kozi se Yesu ebeba occupy till I come se Yesu ba ne ya de ho adwuma na wo ye ka kire wo nua se Yesu ba obehwehwe adwuma na waye no ka kire no Yesu ba obehwehwe adwuma waye no Yesu ba enye fame no obehwehwe enye fame yen nuanom beble e TikTok yen nuanom beble e Facebook yen nuanom beble e Twitter yen nuanom beble e YouTube a onim kasa o kasa mienu to followers e bedi akire enya sem ketewa a ka o postu sida awa ana sida worship center ye papa a message short one kra de every day bia o ye wo de na fa papa de kakra e bata ho on fa bi mata ho da eti da bia obepe frame nko anti one day na Yesu ayi ne nsa eti bo se problem bi beto na problem na ka ne so obebɔ mpa ya enko onte ase wo project wo ho bet wo project Yesu wo pese wo social media platform ne koso be dia na nyame asafo no o ye dia ka amanako ye mu beble tia social media Yesu obi obu a papa every day bia papa the message ba onko hon koma comment like it da o yesi daba
was say Yahu Juma Kusi because I am in a more na ye like yes, na man for a babe, and I'm soon will be a basso and become, and I'm soon a yakra and 2 months any 1 year. Nay, a really source more than 1,000. Oh, you're really at Wabanyamin, when I was worrying the neighbor, Busaunian. Catch and say, oh, dear, you're really the Waba, when I was worrying no dinaba. Catch it. Yes, to the Wabacasa for no wine, I won't so the Wabacamo. Adia, yes, who penny and say, Menu me a new. Ya betchi akra ya de be ema no nyamesom ne ewomu nyina no se benya akra akohye nyankopon ahini enu mu ma yanko me lesson too so me wie sesi a or see Jesus call for account. Jesus called for account. Yesu a friend and Kuano. Yesu a friend and Kuano. Or this year no noble minor. Or koye na okope na hinie. Bible say or koye na hinie no okopeno. Ni kromo ofo na okope hinie no ofo ne tan no. Or blaya pa and so still now nensaka hinie no. Nensaka hinie no osamba nachi. Or baya no. Or betu se ne nkuwa dunu ono. Obedu ya and ofre ne nkuwa eduno. Yanko John chapter 9 verse 4. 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 SOMPA FM. Wana SOMPA eti en kono chichemu en 9. Na Yesu buya say, enye wei ana na agya ene ne na waye bone na emom se Onyankopon enwuma ebedi adi abada adie ewonimu. Ese yen se ade chi wo hoyi ye de osomaaye no enwuma anadwo ereba obia ntumi nye adwuma. Amen. Amen. Ade chi yen wo hoyi etwa se me ye de osoma me ne de be adwuma. Na anadwo bi ba onipa ntime nya de be enye dwuma samre ya me no mienu wo pomuden samre ya me no mienu ewo ahode ayetime kobai samre ne betime de talent gift ya nyame de amemman no ebe ye dwuma wasafo mu ebire bi ba nyame hia wo gift ne so de beboa bio mesi bire bi ba nyame nya de be enhia samre ye etime kobai ana nyame hia wo gift ne so de be ye dwuma samre yi ana sida worship center Sida worship center asafo ehia usika sa wo de be support sida awa ene sida worship center samle na nyankopon ehia unipadua no sa wo de be bofode na wo de ye dwuma samle na twa sa wo ye dwuma me se ebele bi ba wo pese wo de sika kura be bo nyame adwuma nyame ehia usika no. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Yanka in Romans chapter 14 verse 10 to 12. Na wo de ade enti na wubu unua aten anase wonso ade na wubu unua animtia na yanyina begina Onyankopon asenie adwa no anim na watwere se awurade se sametiasi me na nkotodwa nyina bekotome na tetrema nyina ebebo Nyankopon edin enti afei yanyina bebu ye ho konta maako akyere Nyankopon. Amen. Amen. Ye nyina bejina Nyankopon anim maako na obu yaten wei enya temu a yebu aten ede wakoto gyemu wei ye a Kristofo atemu obi oye Kristo ni bia no a wosum nyame ye bia no beko heaven nanso so ya wo judgment baako a ewo ho a eya Kristofo nko an yebu yaten aten na yebu ne nyina ne se nia ubeye ubetena asafo mu dia wode onipadua eye de sombo aye no afa ne ye ba bechichemu se wo wutimi ye adwuma ne kese a ye be hye wa henche ne bi wantimi anya kese a ne ye de wakọ heaven zongo na wo ye ne kese dia ne ye de wakọ heaven palaku eno na wo ka no bu anu wase menya zongo okura na mepe mama
o de asase so ye nyina te so no say uti fi papa mu a wo ho tɔ but uti fi efi a enye mu a wo ho nya de be and 24 so na bɔ modern na efa wo adom no ye adwuma e wo say be ya obenya heaven baby paye de be atena say wan kɔ baby papa na obenya kontabuo papa bu a edo be kɔ baby pa na snabia e wo so no bo sa henche no obi nya 5 obi nya 10 no na wo de na 1 pere ya sa ye de be agye afiri wo nsam enti Yesu obefle Yesu obefle because odisia no frɛ ne nkoa no enyina begina n'anim na ombegina n'anim no ɔhyase sɛ obisa wɔm de ɔmo de ɔmo sika no ɛyɛyɛ obisa wɔm de ɔmo de ɔmo sika no ɛyɛyɛ na obusa de odi kan no adeɛ baako a Yesu afiri aha ɛne sɛ obusa de odi kan ne sɛ memma wo emena du den ana wo yɛyɛ na ho mfa so ne sɛ Bible sɛ osade ehon menadu ebai na just say what 100 million ekoye adwuma osade 100 million ebai ana Bible say oje 100 million no de man no kan dada no ho ena o man no enkuro maako maako du say onni so ehene hallelujah amen enti obi biara ode nyankopon gift eye adwuma bia nyame increase ne blessings obi biara ode nyankopon adoma kyede ode ama ne adwuma no nyame ma ne nhira ye de be edoso mejina ha bosome baako ne mienu a na woche mienu a aka na afia kwawe se efri ne dai koi se wo ye wadwen se wo de adoma kyede ewo mu ebe ye nyame adwuma nyame man sida na wo no awurade mfa bi enka ho wo Yesu demo mejina ye papa ho sida mo hia nkom to obi bia so se efri ne dai koi se wo de adom no be ye adwuma se wo de adom no be ye adwuma awurade mie kwan ma wo awurade mfa so nsaw yade awurade mfa so nsira wo ma awurade nsira wase awurade ma de odo nsa be ye nyina enye awurade man sida mfiri poye awurade man sida mfiri anafo awurade man sida mfiri atifi awurade man sida mfiri atoye emna wo fie boso bi mienu akai awurade sesa wo siabele awurade ma sika mna wo ho awurade ma adwuma emla wo to won awurade ma yento mese wo to won awurade ma yento awurade ma yento awurade mo ho ban wanyi wo firi watamfo nsamo boso bi mienu akai sa wo di adom no be ya adwuma obodefo no tu amana ma wo awurade kan into amana ne mo obodefo no subu fidie no enyi ne osumu ya no obodefo no suma yade se emla wo so a awurade ma ne mo da ne enko ba bi efle obodefo no suma wo wuo se emla wo so emla wo ma so emla wo kunu so emla wo ile so emla wo adwuma so a awurade mo na da ne enko ba bi efle wo jitu I receive occupy till I come ye ho adwuma ekosi se meba ne odi kan no Bible say wasade emohu du ema no na chese nyame adwuma no ye basole a adum biara ewo ye mu untime nka semete aso dem adum ni mu adum obi ya mu de obetima ye bia ile ho na ye obi ani adum ni mu mesi obi nim kasa pa onim kasa esese wo yi ho di MC na obetima ba be ye bi obetima be ye open prayer obetima be ye Bible study teacher memle da nwumle bia Bible study teachers for behia obetima ba bia besua de because o ye reka Bible say yenye dwuma no kosi se obeba yenim da Yesu beba obeba beto ye se yaka yensa guyewo obeba beto ye se yete faako obeba beto ye se adwuma no ye anase yenye eni kon se kosi da bia nko na oba ha betena se pe bibi ye mese ka che onua se pe bibi ye wasafo imu bibi ye wasafo na no na Yesu hwehwe Yesu hwehwe ne mma bi de omo ye adwuma be nipa bebele agya adwuma ni nyina gu odifo abet eso hallelujah amen odifo abet nso ntime nya ni nyina bishop abet ontime nya ni nyina amen eti uba bia wo bro no a wote so nipa dodo se na na omote ho ebi mma sole wo hu ne kura no watwa won chia no mpo be nyame ebi ehu fe nyame asiesie nipa bi obetime de atwe akra amanyame enso wo de atwe akra akɔhefa bonsam gem obu ho de o ye ho adwuma eye shatawale nwom ene o ye ho adwuma be sida wo hye center ni ama de onye ho adwuma da amen amen mesi we fun wa yesi yen share social media yen share yen ma comment say yen wo ha nyina akura se ye sha e be bro 300 be wo be wi abehwe no wo mo a share kura ye be 25 phone no sukuta no betima ye pa beto onye
Beni na no me se wo de ye wo nkwaje ho adwuma ne wo betimi aye no bo mode na ye na nyame ahweso de asira wo nyame ahweso ama wo nya awale pa what's our wale no so am wani agye because na nipa bebre hunu ama ne wawade mu SOMPA bo mode FM na ye ho ye na nyame ama wo mane nyina si atim ye nkwaje ho adwuma ne ye o se occupy till I come ye ho adwuma kosi se meba tight ne ye ho adwuma kosi se Yesu beba ahote ablabo no ye ho adwuma kosi se Yesu beba konkro ya ablabo no ye ho adwuma kosi se Yesu beba meba solentem menye late ye ho adwuma kosi se Yesu beba because unim da Yesu beba so beba na dwua yenim obeba tena yenim na suafo no kura busa anse owura da ben na hinien beba wakaje na suafo se mekura Yesu no menim na je so obeba na se de owifo oba because kronfo bi enu a oba bebo nkaye nti wo se yenye dwuma ekosi se obeba. Number 1 nipa na oye adwuma no Bible say onya ho edu edeka ho ede nkuro akese bebre ne kan ho yenhwe. Number 2 nipa na otoso mienu no ono so onya ho num edeka ho ema nyankopon ebo no so abaso eka kyense ono so ode nkuro tuo enum asenensa ene awurade mfa sika enum bi enka osika wo ho. Amen. Adwuma wo awurade mfa bi nka ho. Amen. Apomodin awo awurade mfa bi nka ho. Amen. Yedi awo awurade mfa bi nka ho. Amen. Bible awo awurade mfa bi nka ho. Amen. Me se Bible awo na awurade mfa bi enka ho. Amen. Awurade enya wo se abe e wo Yesu dem mo. Amen. Efri na kosi 31 December enya de a wo be wuda. Yes. Obi de nsa kan wa ode nsa kan nyame ani kosua. Amen. Me se obi de nsa kan wa ode nsa kan nyame ani kosua. Amen. Nipa biala obetre ne nsa e wo maso awurade mfa ne nsa enka no. Amen. Me se nipa biala wode ani bone be hwe wo bosome ba ko akai awurade mfra ni no e wo Yesu dem mo. Amen. Do otoso mienu no ofre no wicked servant. Oba ni trimu odin owudifo sa na ofre no yenkan Luke chapter 19 verse 16 to 19. Luke 19 verse 16 to 19. Na de odi kan no be kan say owura obena no awo emena du aka ho na ose no say wie akwapa se wadi kichwa yi anukra nti di krodu su to me na de otosu mienu no ebe kan say owura obena no awo mena num na osiwe nso say wonso di nkro yi num so. Amen. Amen. For verse 20 and 21 ka ho 20 and 21 na ofoforo no be kan say owura hwe obena wo de share obena no me de share dukumu no nie obena no me de share dukumu nie na me suro SOMPA FM uyo nipa uye din ofa de onfa nto ho na wutwa de unwuye na okatire no say akwabone wara wanom nsaso na menam wa wonsaso na menam wanum asem so wara wanum asam so na menam mebu atan unim say me ye onipa me ye de a memfa de memfa ento ho na mentwa de menwuye na adanti na wamfa misika no ankoto sika korabia na meba maje maade ene ho insi ho. Amen. Kache unia said there is no excuses. Kache unia. There is no excuses. Da Yesu be pie no. Nipa bia no obetime de ya no bia akogina Yesu anim. Aha sa na asem na kire. Because Yesu ba no busa na say wonso sika no wo he. Wa na duku na ode bom say ye diska ma na ode bo duku. Ana ode kope ba bi to ye. Ti Yesu request ye no ana ko yi sika no ba wo say miwura wa de nie. Je because minim so ye nipa orden nyame som me say Yesu aben ne bom say na Yesu ba ye ni excuse biala ye de be yi ho ano woni anu ye bia de yi ho ano say me yale ya me hwemi ntina me gya asore tina afie Yesu me so hu bo enye me a eye sofu yi ma me ko ye no sofu yi ma tia me ntina manti ma heaven. There is no excuse because sofu yi ma so be kwa ko butia na otia no ho aten enti ni kwan say me tia asole mu a mema obi asem a oka eyi me firi asole mu se me ye bibi de abo nyame adwuma a eni kwan se obi ade a oye
esi me kwan because there is no excuses. Ye gyina nyame anim a yebetimi de ayi ehwa no akoa no wo ye na adwen se wo de niam bi beyi ne ho ano aka che Yesu se Yesu menim se orden eti se me diskan ko ye adwuma na wo ba na dane ka bintimi ntua enti na me de wo ade ekoto enti wo ade ani Yesu anhwa ko nanim etu ntimi nka se me yale enti na ma sole me ko ready enti na ma sole me ye wei madwuma enti na esi me kwan ya me ntimi nkwa so because obetimi hu obi obefre no Sunday bia Saturday adwuma bia aja na wo he make an so Saturday no odi ka na mu na wo hu na bu akwa e wo share wo hu nipa nse nipa na wo yi phone fe no aja last week dey ya hu na wo he o makodi takurade o abu akwa ogina bu akwa so wo akodi takurade untimi fa wei enka nkire Yesu saa da no atemu da no ye ni ade bi edi be yi ho ano aka se Yesu saa de renti ana amama ntimi ansom yie untimi fa adwaman enyi ho se na yate akọ no bone agumi so ente na ma me bo dwaman a SOMPA FM. Adie bia ni wa de be you an say me sika dodo ntina e ma me wale bebele nti Yesu me so fa che me sika ne dos dodo uni bibia aka say na me ni sika ntina ma ntua tight na me ni sika ntina ma for de ntina na ma me ye late na me wo mama akoma nan enum ensia me so le dwale wo mo enu ntina anansa so le be ba na ma ye late uni excuses bia o say occupy till I come ye ho adwuma ekosi se meba ankwagye no ye de mpaibɔ na ye ho adwuma se mpaibɔ nka ho a wontime nya nyame adwuma no mpaibɔ na ye de ye adwuma trene abrabɔ na ye de ye adwuma no konkron ya abrabɔ na ye de ye adwuma no afolebɔ ka ho na se wobɛbɔ mpaye wobɛbɔ trene abrabɔ wobɛbɔ konkron ya abrabɔ wo de afɔde ye bɛka ho wo de wasɔle bantentem bɛka ho ade bi ayeye no wasafo mo wo de ho ahyɛmu bi departmental wasafo mo wo de ho ahyɛmu bi emaku oba wasoma ko na atimu bi YouTube wo do YouTube so na odimu bi sida our program ya ye koi wo de social media no na wo send na wo test na wo ma comment dia wo be ye bia no Yesu ba obenya ho akontapa na Yesu kra nya maye dia wo ye no eno na Yesu hwe so na ode ahyira because Yesu every day bia oba yaba sole Yesu ha unyuma wo ye no eno na Yesu ehwe so hyira obehu se obi nyame ahyira no ohyira no wie no wagya hokɔ ne ma beto aso nyame ahyira ne ma wo mo so agya hokɔ ne nana no so abeto aso nyame ahyira mo wo de wo mo ye bua nyame adwuma da bia ye papa ka ye papa kwasi pon mo asem ye papa kwasi pon ne maame awo wo ye mema nsia wo mu nyina ye Pentecostfo a wo mo di wo mu sika ene wo mo ahoɔden wo mo adagye wo mo nya sika nyina ati no ya wo mu bia wo mo ye evangelist from better radio station kwasi ada no pa bia be preach de ne sika wonya nyina no akoto airtime e preach nkwaje se be ya akra e be nya nkwaje nti se Sarfo yi nyame koso asira wo mo ase a wote wo a wonte ase ye de wo mo bua nyame adwuma no ene na nyame ahwe so ama wo asira wo mo eti ene wo a wotie me wo a wo hwe me se wo be gye to mo se wo be ye wo nkwaje no ho adwuma wo be ye nkwaje ho adwuma wo de wo sika wo de wo mle wo de wadaje be ye ho adwuma asase so nyankopon ebesira wo obesira wo ma obesira wo kunu obesira wo yire obesira wo awon to aso ena mesia nkom to obi abrabɔ so say free na dai koi sa wasesa wa adwene say wo be ye wo nkwaje no ho adwuma wo de wadaje wo de wo mle wo de wo sika wo de wapomoden ebe ye nyame adwuma ama nyame adwuma koso ama ya twiakra ama nyankopon ho a awurade ma wapomoden mesi awurade ma wapomoden awurade ma wapomoden sa cancer ba be hwehwe wo beba na nyame gya twa ho asia se owu ba be hwehwe wo beba na nyame gya twa ho asia se yale ba be hwehwe wo beba na nyame gya twa ho asia se amane be hwehwe se ohia be hwehwe se accident be hwehwe se unrobes attack be hwehwe se justice be hwehwe wo beba na nyame gya twa ho asia se ye de ukọ bosomo so ye de ukọ aduro so se ye kọ koku a ehwa na grada twesi ho ehwa na grada twesi ho ehwa na grada twesi ho bosome mienu akaye dia wo bo amana mawo dia wo tu amana mawo dia wo sumu fidie dia wo sisa de bone se amla so
awurade mmɔ nada ne yɛnkɔ ne so awurade mmɔ nada ne yɛnkɔ ne so owuo mmɔ ada ne yɛnkɔ yareɛ mmɔ ada ne yɛnkɔ nea wɔpɛ wɔ ɛfɔm bɔ nea kaa ne nkɔ na wosrɛ ne wɔde nea wɔhyehyɛ w'anim guaseɛ wɔnyame ma ne guaseɛ ne nkɔ ne so awurade ma wɔno antɔ fam awurade ma wɔno abɔne ne nkata wɔno aso ɛwɔ yesu kristo deɛ mɔ wɔse akoa bɔne no nea ɔwɔ no ɔgye ne nsɛm nea ɔwɔ no ɔgye ne nsɛm ɛnɛ watamfo nsi na yɛgye ka yɛdeɛ ho mɛsɛ watamfo nsi na yɛgye ka yɛdeɛ ho wɔnyame mmie kwan ma wo wɔnyame mmie kwan ma wo wɔnyame mpagya wo wɔmfa wo si mapɔw madwa so wɔmfa wo si mapɔw madwa so wɔse me na mefa wo mmɔburoni ɛfiri mfuturo mu na mefa wo hiani so firi subina so na mede na tena mapɔw madwa no so awurade na ma obi di yie na ɔma obi di yie hia awurade ma wo ni yie mɛsɛ awurade ma wo ni yie bosome mmienu akai awurade sesa nneɛma ma wo awurade sesa nneɛma ma wo nneɛma a ɛmu ayɛ den awurade ma ne nyɛ mmerɛ ma wo nneɛma a ɛmu ayɛ den awurade nyɛ mmerɛ ma wo ɛfiri dada yi kɔyɛ baabi biara a wobɛwura a ɛpono mu atoɔ no awurade ma baabi biara a wobɛwura a ɛpono mu atoɔ no awurade ma ɛpono mmie awale ɛpono mmie sika ɛpono mmie adwuma pono mmie akwantuo pono mmie awoɔ pono mmie ayaresa pono mmie nneɛma papa na ɛmena w'abrabɔ mɔ bosome mmienu akayɛ nea wobɛyɛ bi awurade ma ne nyɛ yie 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 mɛsɛ nkɔm too so megyina me papa bishop SACKEY KWAPONG na ɛnwo sina mɔ ɛsɛ nkɔm too so sɛ 2026 wobɛhunu 2026 mɛsɛ wobɛhunu 2026 awurade de wobɛwura mɔ awurade ma owuo ɛmpale o awurade ma owuo ɛmpale o ma awurade ma owuo ɛmpale wo kunu awurade ma owuo ɛmpale wo yere wɔ yesu kristo deɛ mɔ nsira na ɛnni wɔkye ɛnam sɛ wobɛ occupy till sɛ yesu bɛbɛ nti nyame fa so nhyira ɛma wo peace. Siwtase na yɛmɔ mpaeɛ awurade meda wase ɛnɛ wo de w'asɛm aba sɛ yɛn occupy till sɛ wobɛba yɛnyɛ yɛn nkwagye no adwuma awurade yɛn mu bebree yɛayɛ mmerɛ boa yɛn hyɛ yɛ den so yɛn mu na yɛntumi nyɛ nea wɔde ama yɛn ho adwuma because bile bi baba wɔbɛba abɛhwehwɛ nea wɔde ama yɛn sɛ yɛde yɛ adwuma anaasɛ yɛmfa nyɛ adwuma boa yɛn ne yɛntumi fa yɛde nyɛ adwuma na woba yɛnya akonta papa bi abu wɔ yesu din mu ɛne abɔ mpaeɛ amen. Ahobrasemana o sorry agyina wonan so aga power so microphone no deɛ na yɛka kyerɛ sɔfo Emmanuel agye dɔnya ne dan ɔsoso nyame nhyira wo sɛ ɛnnɛ kwasi adan ɔti nyame nwunu ase mo a mohwɛ yɛn ɛwɔ SOMPA TV ɔtie yɛn ɛwɔ SOMPA radio osan ehwɛ yɛn otie yɛn ɛwɔ Facebook ne YouTube nyankopɔn ɔnhyira wo na saa bere yi deɛ yɛde semadu ɛbɛbɔ mpa yɛde na wɔtwe no akɔ awurade anim na wɔtwe nkyɛ pa nanso ɛnyɛ nipa nyinaa na ɛto no ahobrɛ mo pagya wo nsa na yɛnto nnwom ma awurade Niawaya mami dosu Niawaya maye Esumia buo, Yefria kuma, Enia dinina, Yakasa, Yada wasi, Eti Yefria kuma, Nyamia wabo hopai, Enia Yadina, every January, Yakasa, every November, Yada. Sanya me krona baba ho plan na wotwe oma ho ma asem ya waya maye esunya bo sina na nie yefia kuma ania gemina yakasa yada yefia kuma Yegyina 1 Timothy chapter 2 verse 1 so and abompae
ɔse na afei deɛ di ne nyinaa kan no metu mo fo sɛ monyɛ nkotosrɛ mpaebɔ odima ne aseda ɛma nipa nyinaa mpaeɛ di kan yɛbɔ mpaeɛ ama yɛbusua na wɔtwe nkyɛ ba ɛmo nsɛm no ɛdɔɔso wobɛte yɛsɛ yɛawora hyɛ obi kunu na nakoma ɔkɔɔyɛ wɔ ama obi yere obi ba wobɛte yɛsɛ obi atu kaa ɔkɔɔyɛ wɔ ankoturu ɛnura na mekɔdi dwumadie bi wɔ different region na me ne mama na ɛkɔ yɛkɔ kaa bi bɛsan yɛn ho ɛyɛ me kaa me use the same color ɛna bɛsan yɛn ho ankyɛ yɛkɔduru hɛ na wanya accident wɔ yɛn anim na wɔtwe nkyɛ ba ɛmo nsɛm no dɔɔso wobɔ mpaeɛ de w'abusua bi wɔ hɔ a ɔni ha ebi wɔ nkran ebi wɔ obi man so Europe Asia na wɔtwe wobɛte mo nsɛm no ɛyɛ bebree Bible sɛ onipa tere ne mpaebɔ a ɛyɛ adwuma bebree ka sɛ Awurade Yesu ɛnnɛ ɛda yi mepagya m'abusua ɛba w'Awurade w'anim na wɔtwe yi ɔbɔnefoɔ no hyehyɛeɛ biara any evil agenda ɛfa m'abusua no ho Awurade mpɛnguma wɔ Yesu din open your mouth and pray for your family intercede for your family open your mouth and pray for your family. Pray for your family. Amen. We go for the second prayer. Yeah, bompire ama asafo. Sida asafo. Woso a wo hwe ya wo timi asafo a woso wo mu bompire ama asafo no. Oman ga na mu bete yesi asore bi omukọ ayie ka akwanya kwanhia nipa wu asore YouTube kọ baabi yesi asafo ba odaye ade chinye wewu asafo ba bi se na koma ene afi kọ awie ka na afi kọ awie ya na yetete owu wa manfo fi amanfo asafo mu ye bompai according to Acts chapter 12 no o se saa bere na no hene Herod etre ne nsa ye asafo bi no mu nipa bi ayaka de ka se Awurade Yesu peja safoni eba wa Awurade ni every children's ministry ekosim panyimfo asafo ma etutu kwan akopie obi man so asafo ma mo ama asore ne oponi fo no hyehyeye afi kwa awieye ye pegu Awurade mpengu Awurade nsano for Yesu demo ebe ya de pone ebe Yebaya acid, Yebaya a sign, you want no pump. Pray for the church, pray for the church. Wow, shall you tell the pump? Sorry, oh, yes,
Amen. We go for the last prayer. Onitim bi epue opue ya wampuo ni kwawo odi eniji eni nkran